kwaba edeba by Grace TV GH asumnim se twedi ampo yanko padom obia ehwe yabusua nanso ya hia bie nyame ya obo soro ne asase twedi ampo basaya da bokobuti ayenkwati no emopo eja daroma nadom ne ho obro aso yenso ne de da so tinkwam kachema da bodwem moja widi afrisane na yenti atenka boni bia na abusua aka no ho na yeni kan fasada ma osoro ne twedi ampo yanko pon de obo soro ene asase ya nadom ne ho obro na ma ne de me ena fe wo a wo hwe me ni na yetin kwam kachema da bodwem na kachema eda bodwem na moja widi afrisane na boni biara ema yebusua ya yesom ye man Ghana eni wiase nyina na so de abre bia ye no ensem tofo mo ye ba ni abedi mu nkomo update a efemu ben na ye de asom ahwefo na bibia awie no na nyame ya adom a yasan ehia biem sa abre a update for ya ebe bia yasan de besom ye na ye ho na bibia enso awie nim say for some time now ensensem a agentre ha ewo ye man Ghana mu ha eye the Sampa chieftaincy issue and for some time now agentre ha wa ye man Ghana mu bibia abefa bia manfo eka ho asem na de san na update for every Sampa chieftaincy saga no mo eba ene update bebre no aba the Bono House of Chiefs finally led by another Dormaahene ababonti abekasa e afa the Sampa chieftaincy issue no eho ya nim se tanu mo wie na bibia to atwa no se bi Breák area na bibia to atwa no enye no nko am updates about citizen bebre say police probably any adia ma binom ho aka what is the actual issue on the ground ye ni amane before ye was Sampa twetwe nkomo ya beto eboase ye di nyina ho enkomo and afei officially the Ghana Police Service and so at the crater about one thing and you be kind of to power. We are going to speak truth to power. It's answer and some no be a dream non campaign for betting your son yanka emil be a dream and so men can say nipa be negligence and ama DSC as now the integral and as a basa but your boss near the in our uncle near 10 see na bibia and so every so that they be american messer so ba be kan ho a they can cry na wa share ama the otibe be so nya bi no so share ama the otibe bi enya bi na fe nyina ya no abo abusua ni na no abo a ya to ebo ase adidi nkomo na bibia and so ayas mudwe kwan so bidin e de kwabena wusu abusua en hya se ye twe nkomo we de quick one ye nche na de aka bia so atwa so nyina ye nim se Sampa sensem eba yewura nim sabi Mr. America ema yewura nyansan na botere na koma penti oboy esiesi Sampa sem ema yenya Sampa manhene ya sabriam no kase wona tie akunya so na Sampa jafla ya otoso eye emienu ya ono ene Sampa manhene na busua yinim sa ade se bia obetie na ntentan fidi so ene nipa bi nam so kansem ye ne o ma juba bia aya na ebra adwene ntiase so akoswa ma da bia ba na ensem bisa ba amanfo ka echewa adwen e de afutuo ma mpanifo se onsore wo ho de juba bia mpempi no aya na akoye boache bidin mpempi ni ana ye hu de mpanifo ye e de afa sansem no pot na didi mu a eno ade abusua de si wo Sampa no e chen da chese ani enyan na abusua ni nyina akoba ensem nchire mu se de ama de bofo wo Sampa de adwe ni nyina akoba ebra on se yewura no mbu asem wieye na court kran so e de na Sampa jafla e share say the Bono House of Chiefs enfa na Sampa jafla ya otoso mi Sampa manhene e gazette free Bono Regional House of Chiefs emra Kumasi National House of Chiefs na mpanyimfo nyintum no kre na yuza reche kakra wom ya na empona no mbie wo the Bono Regional House of Chiefs na president empese registrar de beba eduba bia mamukoye den e ma contempt e bai and the contempt ni na the regional the Regional House of Chiefs was the Bono Regional House of Chiefs yema me registrar or yema me amakuna do on say on the public servant abayadwuma no ye gidu ba bi no osroi esan say omo ba court e wo Kumasi high court no na ye ho bi court was some kind say obo omo kokko ya kokko no a wo bo no registrar kan ho bi san say on say okko institution bi amu a registrar no won e ba no day to day administration na facilitate it is was a character be free e ho eba sabi free sunyane eba national which is Kumasi na maya and you blame ya we registrar no you have a very core responsibility when you so money be ball and you kai pass that very day temu 14 na adwam Kumasi high court e kasai ya na nsem o kan no che say on the ball mo kokko se omunimu a omunye de beboa ye be maso duaba esan se omumpese beye na fetire akokachi na nso e bia sabre no na obroni be kasa aye too late no e na free sa da no a se omu free Kumasi high court coin sa da no men clarify we say na Dormaahene was not in the court but then the representative and him for be by am ye be kai pa se bibia mu na judge a o e ka se da bi
ɔhene a waba a wobɛsi yɛ nana Dormaahene nan no ɔbɔ ne kɔkɔ sɛ ɔkɔ a ɔnka kyerɛ nana Dormaahene sɛ ɛyɛ contempt case na contempt case deɛ abusua yɛma obi mesi obi anan enti ɛbɛyɛ ɔno nana no interest sɛ bi ɔwɔ akɔbɔ amaneɛ na going forward no nana Dormaahene no mu aba abɛgyina court sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ yɛka ne nyinaa mu ɛno na sɛbi yɛn nuanom ɛkɔɔyɛ a registrar wɔ afei ɔbɔ ohu kakra na ɔno apɛ kwan bi asɛ ɔbɛboa na Sampa Jafra ɛyɛ ne gazette no ho ɛdeɛ wɔdi ho dwuma ɛtiɛ na ma registrar no ɛyɛ yɛase dɛ ɛbɔ de bɛba ɛma mpɔ de krataa no baeɛ na no according to registrar no ansa koraa na ɔde na Sampa Jafra de nkrataa bɛfiri ɛyɛ sunyane aba ɛyɛ national rokomasia no according to registrar no sɛdeɛ yɛate no ɛna meka busua sɛdeɛ mpanyinfoɔ aka me ate bi according to registrar no ɛne sɛ na threats ɛwɔ mu yɛn nanom bi threat no koraa sɛ mo ɔmfa na Sampa Jafra gazette ho nsɛm cd forms no chieftaincy declaration forms no mo ɔmfa ma ti dura bi no ntimi kura anya wɔn hwɛ but then court wakasa yɛ na court wakasa so akasa ne yɛden so nti wɔn ani so a na ona tabɔ ne ba yɛn kasa wɔn bi na ɛka asɛm mfa ma ti yɛn nua ba registrar no sɛbi as a ghanaian na wɔnim sɛ yɛde ani bi ani bom amranti wɔde krataa ne bae and I learned sɛ wɔde krataa ne bae no na threat ne ahodoɔ bi ɛkɔ so wɔn nyɛ asɛm ketewa akɔ nti abusua metwa na sɛbi metu mmira no makyerɛ sie edi ne krataa free the bonus of cheese ɔbae no ɛnyɛ yɛn nua ba registrar na ne nsa hyɛ aseɛ yɛbɛto yɛbo ase ne yɛde nyinaa mu nkɔmmɔ na biribia awie nti so hyɛ ma afoforɔ na ɔmo so mɛka yɛn ho straight away na yɛmo ne tɛw ne deɛ yɛnkyɛ nti yɛnkɔ to the issue nankasa sɛdeɛ yɛn nyinaa nim no Sampa nsɛnsɛm yɛwura ɛka wieɛ ɛne deɛ ne ahobrɛaseɛ kwan so ama ɛfa ne afa nyinaa gye tum so ɔbɛtae ɔman hene a ɔbɛba akyi na sɛ de hyɛberanteɛ a ɔbɛyi n'akyi no aboa ama Sampa atu mpɔn no ɛnoa mu ɛna yɛn nuanom kɔdu Sampa yɛhu sɛ ɛfa bi asɔre ama ɔhome so a ɔmo deɛ ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo se ɔmo nte asɛm a yɛwura aka no ase yɛ a ɔmo nyinaa gye atum so ɔmo bɛta akyire ama asomdwe aba nti ɔbɛyɛ basabasa ɛne adeɛ yɛ a ɛmoa Sampa man no ɛmfa ntoma pɛnfra na ɛnora according to report a nsa ka ne sɛ ɛnora ɔmo wɔ hɔ a na ɔmo sɛ nnipa bi ate yɛsi kurom yɛ a ɔmo ɛmɛmɛma wɔn short sɛ tututu nkakra na wotietie nsɛm no wɔn mu a sɛbi ɔn sɛ ɔmo atututu wɔn mɛma ɔmo so no na ɛyɛ alleged sɛ ɔmo yɛ nipa a they belong to the Samudia faction ɔmo yɛ nipa esu sɛ ɔmo ɛwɔ Samudia fa ɛna ɔmo ate yɛsi kurom tututu na sɛbi ɔn sɛ kuro biara ne ɔman yɛ timi Ghana ha misrɛ meka nyɛ animals kingdom ɛyɛ ɔman a mmara wɔ mu yɛ a ɔmo ɛwɔ ɔman no mu a ɔsɛbi ɔmo yɛ bambɔfoɔ a ɔmo hwɛ sɛ mmara bɛyɛ adwuma no yɛde wo a wohwɛ me ɛne me a gyina yɛ sika yɛto na yɛde tua ɔmo ka eti na ɔsɛ bambɔfoɔ mpanyinfoɔ hwɛ sɛ biribiara to bɛ edi na biribiara to atwa ama asomdwe aba ɛno ɛna ma bambɔfoɔ mpanyinfoɔ deɛ ne yɛden so ɛyɛ sɛ ɔbɛ stɔpe mmeranteɛ a ɔmo ate ase kurom ɛto tutuo ɛyɛ nneɛma a ɛnsɛn fata na ebusua unfortunately bere a bambɔfoɔ mpanyinfoɔ wɔka ɔmo ho no ɛnam sɛ na mmeranteɛ no aboa ɔmo so ɔmo bɛdi bɔne nti mmeranteɛ no to some extent overpower aposifoɔ a ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛ kame nerves ɛwɔ Sampa nsɛnsɛm no ho ɛma mpo reporter yɛn nsa kan yɛ bi ne sɛ saa bere a mɛ na wɔkasa yi sɛbi aposifoɔ no bɛyɛ sɛ nson ɛna ɔmo ho kan yɛ aposifoɔ nson ɛna etuo no bi keka wɔn a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na yɛn no nko a post ni baako koraa deɛ abusua sɛdeɛ etuo no bi keka ne adeɛ no ma ne tebea no na sɛ ne situation no mu yɛ den paa ɛma ɔmo bɔ akyire mpo sɛ yɛmfa no mmra kɔnfɔ na ɔkye aban yaresa yɛsɛ sɛ etuo no bi ka ne ti etuo no bi ka ne ti ma na sɛ akɔyɛ critical mu akɔyɛ den paa na ɔsɛ de ne ba ɛyɛ kɔnfɔ na ɔkye aban yaresa bea na biribi awie nti saa bea no kasa deɛ report ɛnya ne sɛ saa post ni no yɛ a ɔno deɛ etuo no bi ka ne ti wɔ Sampa no yɛde n'abɛdu kɔnfɔ na ɔkye aban yaresa bea yɛ adɔkotafoɔ ɛne bambɔfoɔ mpanyinfoɔ gyina ne so a wɔn hwɛ sɛ nyame bɛyɛ adom na ama asomdwe aba but aposifoɔ bɛyɛ sɛ nson deɛ etu keka wɔn mo ɛma saa nson yɛde wɔn kɔ ɛyɛ Sampa the government hospital German North Sampa government hospital ɛwɔ German North Mensin emu ɛma saa bea no kasa yɛ ahoɔden kakra aba but baako a ɔka wɔn na mɛdi kan kasa wɔn deɛ this situation no na yɛ very critical yɛ akyerɛ tu ɛkɛ kan yɛ tiri ne ho na ma kwan no ne mu ɔden pa saa bea no kasa yi yɛbɔ akyire de baako nkɔmfɔ n'ɔkye aban yaresa bea yɛ amigu so no kasa yi ɔda so a ɛwɔ nkɔmfɔ n'ɔkye na ebusua asɛm a ɛwɔ ne sɛ despite saa adeɛ wei yɛ ɛkɔ so na obi a civilian tìmɛ̀mù ní ti sẹ́ mi na wáyé sẹ́ obe sọ àbíwọ́ sọ wọ́n tuntun yà bọ́ polisi ní diẹ na wáyé n'adwene sẹ́ ni ọ̀pẹ̀ bọ́ni náà di obe sọ àyè polisi fọ́ so ayé ni ọmọ ayé nsẹ́ nfata no sẹ́ nkẹ́ ni yẹ wọ́n sẹ́ bambọ̀fọ́ mpanyinfoɔ ni bere na mìíràn ahyɛ aseɛ yɛ adwuma but I can confirm to you on authority sɛ saa abiri amina ɔkasa yi despite ɔmo mmeranteɛ yɛ sɛ ɔmo belonging to the Samudia faction ɛyɛ yɛ nyinaa akyi polisi ni bi ankyi obiara polisi ni bi ankyi obiara asap now polisi for nkyi obiara ɔmo Ghana police service kora de krataa ba abɔnten but krataa ɔde ba abɔnten no ɔmfa wa confirm sɛ ɔmo nkyi obiara
despite say sebi nipa bi ni mra hye omo nsem tutuo edu ba bi a nim say aya na omo atake Dormaahene Sampa Dormaahene relatives ni ade and the attack cost you bi da we dey nya Sampa Dormaahene relatives ni attack omo mo opposite for ya emrante bi ye ne omo ense fa na mo sem stop you omo no and ya attack won nyame nko anka nipa ba ko ewu ama nipa be senso e critical condition say anka na we dey eye he said possible na ransack the town now for my church almost so yes anya bransen no na nke bia ma call for reinforcement military ni ade no mu na be come ho amamra na ya adwuma but me confirm the amount say ye nchi obia na no bi nti ya nchi obia tie mi ye ebusua obeka ya ya semo nyame hu ye nyina mobɔ na esemo cost no ma ye adwen sa de Ghana amra na ni adwuma na anamra ye adwuma ba de wo mo a ebia Ghana ebusua emra ni ye adwuma e wo mo efa na obeka ya do Sampa nsensem no ehye na ye call Kumasi High Court no sabre no na the Bono Regional House of Chiefs and na Sampa Jafla twe won regional court esanse na Gazette ya also the chief tenancy declaration forms if it's nyane ba Kumasi nenso na omo emfa ma ema ne ko ha adwen na busua oni bisa sabre no but ni nia no obegina be the Bono House of Chiefs no one lawyer Joseph Akwabwa ono na sabre obe the Bono Regional Minister Teni me carry abisi asem so Mr. Onya opportunity ni the Bono Regional Minister Sisiano or na the lawyer Edema the Bono Regional House of Chiefs against Nana Sampa Jafla ya no asa be lawyer the man the Sambodia faction na ebusuya tie sa bring na oba court no obegina the ma court bi asem na obegina the kem ebe che na dwen anasa the obe camera e wo ho ma court bu asem na no ho no bi court bu asem no pe yenim ye bae God became boss on the first part in 2024 MIA to about sign there and the same lawyer no you are appointing as the regional minister of the Bono region. The same lawyer no you are appointing as the regional minister of the Bono region. Fine, Obia will right to join a political party. And to join a political party, let's say I'm on your code who say qualify your qualification if you are qualified, it's really the brave amount. Obia ni who some car. But I make a big show. It is on record, according to reports in Saka say, Breák regional minister say, or not yet, another man, Abusian allegations, allegations. It is alleged, the Breák regional minister, many can confirm and say, Sebi, or your Bono this year, said yes, and the regional minister of Bono, young for be free asante, Sebi, Miss Emeka, and will be free Achim, and I say the answer, they before be free, Mantown, Mababa, regional minister, said your boss and Mantemwa, the regional minister, you will be free asante, yeah, or free or Mampon to this year, Dr. Frank Amakono. The Breák regional minister is a true native of Bono region, yeah, of Dormaahene. But then the ancestry, because Dormaahene is part of Bono region, yeah, you know your mind back on the ancestry. But it is alleged, according to reports in Saka from grapevine source, the regional minister has said on authority, say, oh no, dear, another Dormaahene ne buano, Emma and the Bono regional minister. It is a waba. I said, oh no, dear, on to me, and so me another Dormaahene. It was not tell you, allegations are telling us you need too money. And as some year dance here, I try to be the year dance here. A brass semi bar court, which is Sampa, and Sansan bar court. The Bono regional minister and the Benjamin, and neighbor regional minister Honorable Akwabwa, and the Benjamin, Edema, the Bono regional House of Chiefs. Sabe no Bono House of Chiefs, the lawyer, while another man is the president of the Bono regional House of Chiefs. And somebody can, it is alleged, say, as a regional minister, and say, another man, a boy, no man in the regional minister, of the Bono region. And see, another year, Waba, let's say, ultimately be and of course, the Oba Ghana, I can remember, it need you mind and intimate, I say, but not to the extent on every same winning it is alleged, yeah, and someone, Yati, say, yes, say, also, Yanchi will be asked now, my confirmation say, Yanchi will be a basin, Yanchi will be a, not the Yanchi will be a, according to reports, allegations, living say, okay, I pose for Sampa. Enti omunti and Chubia. Now, you be saying, order from above, I post for Sampa airtime. Order from above, a free him fan. This is it. Almost to say, and now to regional minister and another lawyer. I demand the Bono House of Chiefs. Now, I'll be a lawyer, demand the Sambodia faction. Sebi, or that's what soft spot be the mom, and with them, our court, really assemble, and unfortunately, and I say, yeah, men can say, really not for you and for mom. Yes, since you want, some of them is an can say, a Mobia and there say obey a chick members of the Sambodia faction. If you say, I was quoted, say,
I alleged several times and I say the court has not been fair to the Samudia faction. It's more be anti Samudian fact. And the other what in some as the NTA Niema Ace and ACC, according to reports, the original minister say the court hasn't been fair to the Samudia faction. It's more be anti Samudian fact. Tell the Yama for business. Adena, when we say, Adena, you come near you be saying up to 9 yanchi will be and ye, Abusian, some way at here, yes, you be someone. So the original minister say the court alleged the original minister the court has not been fair to the Samudia faction. Zadia and will be anti and we need say, Sanya Maya Kosu, the basic that say, yes, ya Ubia, or Yabasa or Sampa, Ubia, or Kada Samudia faction, or cause confusion. And I say, oh, you may be a Tiaganamra, it is a Tiaganamra, or Sampa, because according to reporting here, free Sampa, I post for the order from above, say, more winch you, despite Nipa, a Wabusia, Sampa, and Nipa, 1 year or how near my name, and chill here, because Ukokai say, an order from above, say, am I in chill here? An order from above will be somewhere here, and what could you say, the original minister say, my in chill here. The assembly, Nutuna, Yanchi, the Abysina, and said, Assembly Papa, and so on. Nabusia, and Yanqua, Sans and Simbuya for Swama, the Etienne said, Empo. And if only be free, I had a chima. If you so free with I bet car the Samudia faction. Yeah, and ya won't banner, and what will be a bear man. I want to say, I'm a cousin, just a number Lloyd, so now way a bear man. But said the and maybe be arrested, be never cocoon. There be me. Wow, shall me, Mr. Mikon. Maybe arrested, then you have a cocoon, and a day I betray coach a bear man. And a bear man, ya betty. Bear my sub in here. Bear my yourself, who bet me, I hear the video mouth 1 hour, my young son. Anybody be free, somebody can anybody be free, when cheap and only catching my leg, some now by some territory now, one I had one person, me, son said, of the woman said, bear may be any baby. I assume they want to enter any young information like a marshal for that be and so in the Abusian. If you know air back, yeah, no, so cast answer more, if you have to do it. I know a cheap, and you know, I only say, finally, the Blue House of Cheese about Montia Becassa, or the cat about Montin. Na yankin kan krata the House of Chiefs there back and so far answer we on na yehu dia ekoso and of Ghana Police Service so about saying abekasa e dey after home and then so and they after say we see and run and they the ten say and they market day e was Sampa reporting saka say they market day was Sampa na of course Sampa na market day na yinya nipa bi a omo so sabi ye GDC ya like say on belong to the Samudia faction ya only two ko na sabi on go to our Sampa Kronum market near there, but Yamencha, Nedia Post one Abba stop you. If the Gamma question will be at this Raymond who saw Sampa, and I said, opportunity to at the end of my and Sampa. I see order from above into my and chill here to the panel, obey the obey and Sampa into because overcome almost you order from above say my and chill here. And I said the Yama and Sampa Tanqua and I echo so it's Yagana, it's Yagana, a Mamma and so on. Now, me was we, but before a trade, yeah, I didn't move here. And Henry said, what's right at the Childa, yeah, condition and sa, now the corner mount. And you must say, and that's somebody first, I actually probably asked to go to me. I'm a Henry on my national side. And so, you go by customs and culture, your mamma and your money where your man Ghana. Then that's somebody after and here's some for mine and said this. Because Sampa belongs to the Asante Kingdom. Sampa is a member of the Asante Mine Council. It's Yemusa other factions. Some we are somebody that say, why not we actually not this some factions? And also, Sampa quite in now, straight away, you call as someone the House of Chiefs, the able to Ghana. So, you can in church of only crowd about one thing. Yeah, much I said. Press statement by the Blue House of Chiefs on Sampa chieftaincy dispute. Nabusia, say, as an emergency meeting of the Blue House of Chiefs held on 3rd October 2025, members noted with grave concern and regret the recent disturbances at Sampa, which arose from the ongoing Sampa chieftaincy disputes. Those disturbances have resulted in the loss of lives and destruction of properties. The House strongly condemns the disturbances. That was being said. The House attributes the cause of this unfortunate situation to the alleged illegitimate process of entering the name of one party in the Sampa chieftaincy conflict into the register of the National House of Chiefs. Next, somebody on an House of Chiefs, somebody so bono, say I got it in an Asamba Jafran. I'm just saying, no,
mentimasi aba ɛwɔ Sampa but abusua yɛnim how long a mentimasi ahyɛ ase ɛwɔ Sampa yɛnyɛ ɛnura yɛ a yɛgɛ sɛ na Sampa Jafra ɛna mentimasi biara ɛnso ɛreba Sampa afei yɛnto aso yɛnkenkan kakra yɛ a ɛka ho biom ɛnso ɛmfa nkyerɛ ahwɛfoɔ ɔsɛ the Breák House of Chiefs had earlier rejected the said chieftaincy declaration forms after the High Court in Kumasi ordered the House to receive, process and transmit them to the National House of Chiefs because the forms did not meet the necessary requirements. The President and the Registrar of the House were eventually cited for contempt for failing to comply with the mandamus order. And I say, the number of House of Chiefs here, Omo HSA, Omo Sampa Jafra chieftaincy declaration forms no. Omo young to me, I say, Omo from I'm a court to create what Kumasi at the contempt ebo Sanse mandamus court share almost all needed in Omo agent. And I'm person which said, and I'm not House of Chiefs because house actually, I'm saying I'm not for and send the Soviet actually say House of Chiefs no ekata oja babo teacher say almost to say gazette agazette na Sampa Jafra and akofa mentimasi awa Sampa abusua you say young gazette na Sampa Jafra ko na mentimasi wo and you can ascertain the truth in whatever it is and so on. As was it to the dismay of the House, the Registrar of the Bono Regional House of Chiefs and the Acting Registrar of Sampa Traditional Council were ordered in a contempt of, application to submit the said forms to the National House of Chiefs. And okay, say Utie Kata and Anomo Kanya, which I say contempt House of Chiefs President and Dormaahene and after Registrar. God share almost say moment like a clear almost Kata and no and a president, not president, or yes, I will be on Kata. However, a registrar of the Bono House of Chiefs, one of the where I said the Yamami Makunji, the court to account when it's so long from that. And almost the society I see it here. And I'm person which I said there be and this house of Yomuwa say you didn't cut a bisa at the bar and yet as a Petra and so on. Jabusia, Bono House of Chiefs are very Casa, Yam which I said, or more and 7 or the house of one another, not Sampa Jafra, Sampa Mahine Gazette. Yeah, and also I feel we will say wish to assure the people of Sampa, Bonoman and the general public that it is taking the necessary steps to ensure a fair and expeditious hearing of the Sampa Paramount Suit petition, which is the heart of the conflict. But and the next another House of Chiefs just say after number 2 was a normal a Sampa and 70 now almost my fair hearing to the issue. Now I was Sampa and saying you got Casa every year for you now, I bet show my I bet come on some I'm a handle was on my council. I was soon up by I don't know what's on my council. When it's not so one same we are home. Emma, no clear what's the meaning of the two jam. You know, we are witness to a sense and same. So it's not surprising, say, in the same sense, someone, and I'm not you running now, share a can. I'm a Sujaba, not Yenya Sampa money. Now, after the House of Chiefs are a war, a year, no region. I say, after number 2 was it, 8 years and 7 months. So, now, sir, not yet. Esa na ayede on abusia and yen hwe bibi wa ase yo yen hwe bibi wa ase ase we here by yen na ebi one dance say the Blue House of Chiefs take stance e wa ase we because the Blue House of Chiefs take stance adentina omo oppose aye the good after them say aye abusia me that say adentina for a very long time the House of Chiefs are opposing aye the entering of Nana Sampa Jafra's name into the National Register of Chiefs. For a very long time, they've opposed say entry and Sampa Jafra our National Register of Chiefs. Court to Kasai so many times. The House of Chiefs, led by Nana President, opposing the decision to write Nana Sampa Jafra's name into the National Register of Chiefs. And he said, after none of the cards about one thing say, after number 2 was I'm a fair hearing on the matter. I'm a Sunja Bible say, how sure are we, say, the House of Chiefs input? Assuming without admitting, say, the Blue House of Chiefs on the house and I come out of the bar. How shall we some people pay a because you know, say, time without number, the President of the House of Chiefs, which is another one, and so many occasions with some utterances, yeah, some more walking in Ano, towards the line of the Samodia faction. I'm a poor can't be pencil, the Union man to be the Baku Sampa. I'm a man to massacre, and ye, Sebi, Obukum woman, Nani, it's a nay, Empuname, as you without admitting, say, the Bunas of Chiefs, the best ABC as we are master job, led by another president. How sure are we, say, me, and not Sampa Jafra, as some count, me, and not Sampa Jafra, how sure should I be, say, and for the House of Chiefs, next castle, no, make cast and prepare a master job. I was not meaning say, here before me about the atom, so Yabuche, I am common in a yet, in a yet, say, Owen said the Amambani Amanity. Dimina, Mr. I the atom, what's it, Mr. Wadarma? Yamino, I would say, I will be, I mean, that's what I shall be anyway.
yɛn mo abotire mɛ di atem aha yɛsrɛ mpanyinfoɔ hwɛ tie di atem ɛfa kyɛw paa so abusua deɛ meka wɔn sɛ wate ase a asɛm a since 2023 2022 bom ɛna ɛba akotopɔ hene anim na mmanhyia akotopɔ fie yɛwura nom tena ase na asanteman nyinaa ahyia mu asanteman council anam aman nyinaa wɔ mu na yɛde maa committee ɛma obi abɛbɔ ne nkuro ɛkyerɛkyerɛ nsɛm na nkakra twɛdi ampo nyankoropɔn adaroma asɛm nyinaa akoko wieɛ ɛma asomdwe baeɛ no afei na sɛbi ne the bonus of Tuesday krataa aba wɔnten sɛ ɔmo bɛhwɛ asiesie asɛm ama asomdwe aba na ɔmo so sɛ sɛbi Sampa mɛntɛmu ase ɛkɔ so wɔ no ɛyɛ gazette Sampa man hene na Sampa Jafra ɛna na de mɛntɛmu ase aba ɔn sɛ ɛyɛ saa na ɛyɛ akɔ ha adwe kakra so ɔmo sɛ de sisi abusua nti that is nsɛm a the House of Chiefs ɛwɔ the Bono region ɛde aba bɛtu dwa ne deɛ ne ahobrɛaseɛ kwan so yɛn nso yɛde bi ɛso yɛn nyinaa yɛhwɛ fɔ but yɛdi nsɛm n'akyi adeɛ sɛ nyinaa na nsɛm foforɔ na ɛfiri mu ba but maame nkɔmfɛm ɔsɛ mɛde keka no ɛyɛ alleged sɛ yɛse yɛn nti yɛn nkyi obi a wɔ Sampa ne sɛ the regional minister of the Bono region asɛm a ɔreka ne sɛ the courts have not been fair to the Samodia faction the court no yɛ fair to Samodia faction deɛ ama obi ankye wɔn asɛm a regional alleged so the regional minister who was the lawyer for the House of Chiefs the Bono House of Chiefs said the court has not been fair to the Samodia faction it's the ama obi ankye obi a so now say say oh ɔmo akɔbo deɛ ayɛ obi say ya police force say nyinaa yɛ ankye obi a ɛyɛ na ɛha adwene koraa and so on abusua wode yɛn wɔde nkyɛn bi firi wɔ na afei yɛn wrap up na wode yɛn bɛka sɛ quick one na yɛn hyɛ da nkyɛ na yɛmfa ntoa so ɛwɔ ha yɛn yɛ nkyɛn bi aba no na deɛ aka bia nso yɛmfa mpem wɔ sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ this is a letter through the Bono House of Chiefs ɔno ɛna yɛato yɛbo ase a yɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa mu ɛnso ɛde ɛkyerɛ mu ɛwɔ no na aside krataa yi wotietie nsɛm no a sɛ mabɔ ne ntɔfa no nyinaa ne sɛ wɔn mo se ɛyɛ ɔmo yɛ asɛmɛnti ho ase bi sɛ ɛma na ɔmo nso wɔ Sampa na ɔmo deɛ so bo ɔmo de bɔ ɛyɛ nsɛm nyinaa ne sɛ na nsɛm yɛ a National House of Chiefs yɛ gazette na Sampa Jafra nti yɛ gazette na Sampa Jafra ɔmo so sɛ no ɛna akɔfa mɛnti ho ase aba but abusua yi nyinaa di mu adanseɛ brɛ a mɛnti ho ase hyɛ aseɛ ɛnyɛ nnɛ saa bɛ ne yɛ gazette na Sampa Jafra na Sampa Jafra yɛ gazette na ɛm sɛ mo so na ekura nyama eti no na asɛm yi nyina soɔ ne sɛ abusua mi nso wate ma se bia but no ne asɛm a ɔmo ɛka a yɛde no nso ma ne bɔ ɛne mu nkyɛn mu nyinaa so ɛso ɛwɔ ɔhɔ no abusua yɛn clear messages ne bi firi wɔn afei yɛn wrap up the show na yɛn kɔ na deɛ aka bia nso ɛntoa so sɛdeɛ esi ɛtiɛ ne nyinaa is all about Sampa ɛnsɛnsɛn but yɛbɔ mpa yɛn nyinaa ɔhwɛ me firi Sampa mesrɛ sɛbi ɛnɛ yɛn kasa sɛ bi paa yɛn na ɛdɔ yɛn ho yɛn fa nto nkyɛn sɛ bi a wowɔ na Sampa Jafra fan asɛ wɔwɔ yɛn asɛ amodi afa abusua nti nipa nkwa yɛbɛtumi bibi asesa nipa nkwa na bibi antumi sesa nipa nkwa nti yɛnhwɛ abere asɛm wode hyɛ aseɛ nipa dodoɔ awu wɔ Sampa yɛka sɛ yɛka yɛbɛtumi aka yɛntumi nkan nti yɛnkɔsi da bɛn na yɛn nuanom nipa no bi nhwɛ wɔn kra nkwa ɛwɔ nsɛm wei ho and the president of the Republic of Ghana, His Excellency Yewura President menim sɛ nsɛm wei wate bi but unfortunately yɛnka no kora nkyerɛ the president of the Republic President Mahama ɛkɔ tanki tɔ osunyane ɛkɔ hage yɛwsa amodia nti so boɔ no yɛbɔ adwuma bi a nokora no ka den but yɛntumi nka yi President Mahama mfirim some way somehow President Mahama deserves to be blamed as part of this whole Buhari as well ɛden sɛ yɛbɛka but I will speak the truth because Mr. President Mahama gonja de share mama mani mama ne ya mama ni amane no tempo nim sabi oba ya kan ha mama ni amane a owo mpanifo a na ban mu a o me akan fo mama mani amane bia o be Mr. President ahenni ne se wokoso ya kire overlord hena wo kuro ne hye na se no de kuro na hye won sa enti among the two factions na Sampa Jafra ene na ya sa modia o man na wo so ya kire ni bra asɛm nyina ba yɛwura ne yɛ na ya sa modia na wo bi na afena na Sampa Jafra no so ya omina na wo ya yewura no di asɛm ɛma ne kɔba asɛm na Sampa Jafra fa ɛna edi nkunuma de hye na gina so na nkusua ya wakoso ya kire ni bra enti why then should emponia politics na ya na do bia amonefo de ahensɛm afira why then should in the first place yɛbɛma yɛsa modia grounds in his capacity as what like President Mahama called tanki door in Sunyane in the Bono region abusua ɔkɔhɛ ɛkɔhage abrante friends there yɛsa modia ɔkɔhage no and we are all witness to this say President Mahama after the number one of the land ɛkɔhage no enti sɛ yɛka the Sampa issue ni adeɛ a enim sɛ ɛnɛɛma ha atwene but yɛntumi nka nso eyi the president in film chief nursing minister
and some more question and some the opening there be amba dance sorry na yesi yakum obi wo Sampa yesi me nti say Sampa na e no na hia e ama ye hu a because abusia minima de ba me am try forget about the fact say sabi na Sampa Japan na check for na yes Sampa man na ja ni na yesum ko yesum asante man Ghana ba be nipa forget about that fact but that's why na mu say yesi yakum obi oh something yet to oh abusia some I be kakra ho mo fa chere na me nyen wo yeah, that's why you say you do Sampa. Then that's why I'm going to do Sampa. You now also last picture be a more free Sampa. You know the whole said you know die as a no in your media. Mint. This is be only to my money. That's all what my money pound one be who be yaw, irrespective of the background faction now. And in 24 Ghana penny them. The IGP is why you want opening your store my home so what are my and the cost was Sampa and yen. It's now Bokun Samus Boko, you know, a years long, and I'm Bokun Sam, Metic Bokas and Amiapada, the basic Medasoya, but it's been quite some time now. So said this, and the Indian Shahasana, the Rebecca cannot Bokun, a Sampa, but you will be, and also I said a half of Fran, also a couple of Sampa. It's high time, and you poor credit where I'm on your four. Forget about you losing the next election. Forget about say, who person munya will be politics, one person munya political favor and against one kind of quench any part. The political favor and some butcher any pound. What's all your young kind of quench or few brass answering we shall say. You bet me a kind of do or Sampa. Can we count the number of people or more sure one can or Sampa? Yeah, can't cry in. Yeah, can't you wish in. And they say, Anna, Nipa a pet, say, Anna, religion, say, Nipa be sure more can pass. Oh, assemble Yura, not the bomb was assembled by Uran, Emma, the two factions, the Samudia faction, and the Sampa Mahene, the faction, what would that buy? Ever count once and I won't be sure to cook a boom master. Emma Ura, assemble, I'm a many money of so Emma, and I'm not bone to any again. Samudia, and I have some another Samudia say, or call he be any that. But then I want to make sure to you were there. And I Sampa Mahene also for him. And there was no idea him, and now I come and say, "No, Sabio, Sadia, Murican of baby say, Sampa, yes, something maybe I'm the same camp, I soon as someone is a Sampa, yes, something maybe and the other one, some dying, something is only like a Sampa, some Sama. Oh, Mama, Yenya and Farokia interest, the pay at the expense of human life. It will be anyway between us and the compa. There be a who video here and be who or Sampa. Yet now, we have to say, it will be back on over your money that. The Bacona will know, except Sampa and some sort of you may be at this year dino, and Nipa or show on Nipa or come on or Cobama and Sacoma. Only for some of your fruits. But when you na young shooting in an element and one say also, let be at this year show on Count. I was young, and 24 years. It's long overdue. It's long overdue. More sorry. Mr. President, His Excellency John Dormaahene Mahama. Someone is saying, what? My penny for money for one kind of quench, you also kind of quench. Chief Justice Minister, luckily you are from the Brown region. We are Bandako to police here. Yeah, I said the way is but I'm not talking about partiality over here. And they said facts and they said the Sampa, and the IA, you are probably a particular one. Sampa, mine and Sampa Japan, it is tell the other facts the truth. Now, when I say, I'm a alleged class, say, would be secure political power. No, they can't say which of them will buy a multi kind of quench. But I don't want to believe that's the case. Young kind of quench. Now, meant once the Yana Sampa finance with you. It's as a Sampa couldn't get Sampa for one quantity. Yeah, what is she be pretty bench here? Yeah, almost Sampa. Sampa is a very busy town. It's a very one of the most commercial towns in Ghana. The largest border town, I think, is in Ghana. Cashew business square, of course, was Sampa. And the ministers will be crowd the Chima or Wenchi or Kumasi or Takwa, they will be Chim or kind. Now, Okasomra Sampa, now may cashew business of the Oh, ma. Because obviously the chance government wants to go to Okasa and all kind of sense. It's not Konu Dino essay, it's not Konu Puntu Makuni. Never simple for it's Remo. It's Remo. With the other can't be, but young was now from 94. Yes, I'm not ashamed to be sure of Grandpa. Yanosi and Penisa, and you quite say, you know, should be true enough and wrap up the show. Now, the PR and also as you points. Wow. And then you could write as I didn't share about say, so the government allowing this hooligans to turn Sampa
a war zone one course and so share my comfort one be able to there or share my comfort from Germany no law is working in Ghana I had drink say John Mahama baby and Mr. You work to presidency yes about you know might be overthrown his promoting lawlessness in Ghana Matia Keke Mate after my comfort here say we need a military leader okay and after Jeff NDC government will not help Ghana at all for the look of things so Jeff Mama want to keep political but just a young come and check when Louis also answer oh Louis what be doing matter just how you need to Louis the bar it's a jam many money even I make an enemy I'm not sure so I mean Louis also answer I mean why but the book I mean town not sure okay might be a not sure about any kind of free now the academy also and to also yet my kind Louis also answer there and I judge appears politicians are major problem in Ghana and yes and people I'm of course many of the other here say I don't understand other from above what kind of lawlessness country is that and only answer no and I say George appears say for me I wonder after man George now ma be able for the good evening governor God bless you amen no show so say be able for control before I mean count on by number why and I say George appear and so I shall say the family of Jafla should stand firm and of course George appears say Mama see the are part of what is going on oh sorry you are a legend and I'm going to put the sound okay and then say okay and George appears and Afana should fight for their own region okay and me as someone me and George appear and so and they Ababusia and these are some of the staffs for so yeah you know one man the ball and you now so ever so more far the Sampa chieftaincy should now as a man on this in this how I'm not saying here there's a police will deploy reinforcement for Sampa that way their efforts was with the you hear me say no no ya so be ni o na so be ni kese e wo Sampa but then anya no kwa mo fan chem na me ko pie bi kakra and pie bi ni na mo na me story aba yes sabi e nyan ko bi we o se ko ba e na kwan bi so ayi na be yes so ma Santa mani Ghana man na wo se na be mo ti sa se ana ko ya bet ayi kakra mo fan chem mo di mu a na kwan so ayi pie no na wo se na wa story san say say what is soldier always ready they be able to be some the banali of some Ghana mine let be akoso as and so on I was one soon and it will come where go do some government hospital that be the chance say omo ehun ye ba ko de e kan trim they no come yet no ba come for no chia so that's all come for no chia e pe fogu so a omo ehwe no ye se nyame so no na mo na be ya and so enye asodie kwan so on san so ma enye no kwa unim say emrantie so omo ye omo belong to the same body faction ba ko so e say we guy pa anya so but the senator ye be ko so dia e be so na dia just strength for omo sorry say the dia e busia akofam course come to check the sound so how the sound like I the money more na the dia busia but the first kwan no e wa say dia ya e wo ya bo no busia ha e na be my mind on by Grace TV na SC Kai say ko bia da one so much man and Obi Trading Enterprise. This is something I am something Obi Trading Enterprise. Who watch a perfume house and boutique. Omo kuma se South First Chance to call. Na ko to dey kama na dey am and from Asanso and a better Grace Financial Services financial freedom for everyone. So you must go and so much name so it's the everyone said yeah it's nyame kan na ya mo fanche dey won ni su dey go say rap ya me ko pretend be saba na dey akete ya so nyame kan na ya be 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 shia makra bye bye.